Genesis ti aduonu baako. Na Awurade bɛhwɛɛ Sara sɛdeɛ ɔkae no. Na Awurade yɛɛ Sara sɛdeɛ ɔkasaeɛ no. Na Sara nyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima ma Abraham ne nkɔkorabere mu. Bere a Onyankopɔn kaa ne ho asɛm no mu. Na Abraham too ɔba a ɔwo maa no a Sara wo maa no no din Isak. Na Abraham ba Isak dii naawɔtwe no. Otwaa no twetia sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no no. Na Abraham adi mfirihyia 100 na ɔwoo ne ba Isak maa no. Na Sara kaa sɛ, Onyankopɔn ama me sereɛ, obiara ɔbɛteɛ no bɛsere ama me. Na ɔse, hwan na nka ɔbɛka akyerɛ Abraham sɛ, Sara bɛma ma nufoɔ, nanso ma wo ba ama no ne nkɔkorabere mu. Na abɔfra no nyinii, na otwaa no nufoɔ. Na da a otwaa Isak nufoɔ no, Abraham too pono kɛseɛ. Na Sara hunu Misrini Hagar ba a ɔwo maa Abraham no sɛ ɔredi fɛw. Na ɔka kyerɛɛ Abraham sɛ, Pam afenaa yi ne me ba no, na ɛnyɛ afenaa yi ba ne me ba Isak na ebedi adeɛ. Na ne ba no nti, asɛ no yɛ Abraham ya yie. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Abraham sɛ, Ma abɔfra no ne w'afenaa asɛm no nyɛ wo ya, na deɛ Sara ka kyerɛɛ wo nyinaa tie. Na Isak mu na wɔbɛfrɛ w'asefoɔ, na afenaa ba no nso mɛyɛ no ɔman kɛseɛ, ɛfiri sɛ wɔyɛ w'aseni. Na Abraham sɔree anɔpatutu faa paano ne nsuo kotokuo. Na ɔde maa Hagar, ɔde sii ne kɔn ho, ne abɔfra no, na ɔmaa no kɔe. Na ɔkɔe kɔkyinkyini bi ase basrɛ so. Na nsuo no saa kotokuo no mu no, ogyaa abɔfra no wɔ dɔtɔ bi ase. Na ɔkɔkɔtenaa akyiri bɛyɛ sɛdeɛ wɔto bɛma a ɛbɛtɔ. Na ɔse, Ma minhunu abɔfra yi wo. Na ɔtenaa ne ntentensoɔ, na ɔmaa ne so sui. Na Onyankopɔn te abarimaa no nne. Na Nyankopɔn bɔfoɔ firi soro frɛɛ Hagar ka kyerɛɛ no sɛ, Hagar, ɛdeɛ na ɛreyɛ wɔ? Nsuro, na Onyankopɔn ate abarimaa no ne wɔ deɛ wɔ hɔ. Sɔre ma abarimaa no so, na fa wo nsa sɔ ne mu, na mɛyɛ no ɔman kɛseɛ. Na Onyankopɔn biee n'ani, na ohunu subura bi. Na ɔkɔkɔsaa bi hyɛɛ nwoma kotokuo no ma. Na ɔde bi maa abarimaa no nomee. Na Onyankopɔn dii abarimaa no akyi na onyinii. Na ɔtenaa ɛsrɛ so hɔ yɛ agyantoni. Na ɔtenaa Paran srɛ so. Na ne na kɔwaree yere firi Misrim asase so brɛɛ no. Na bere no mu no, Abimelek ne ne safohene titire Pikol bɛka kyerɛɛ Abraham sɛ, Onyankopɔn di w'akyi wɔ biribiara a woyɛ mu. Enti afei ka Onyankopɔn ntam kyerɛ me sɛ, worentwa me ne me mma nana nkontompo. Na saa adɔyɛ a meyɛɛ wɔ no teɛ no, wode bɛyɛ me ne m'asase a wabɛyɛ hɔhoɔ wɔ so yi. Na Abraham kaa sɛ, Mɛka ntam no. Na asubra bi a Abimelek nkoa nam aniɛden so gyeeɛ no nti, Abraham kaa Abimelek anim. Na Abimelek kaa sɛ, Minim deɛ ɔyɛɛ saa asɛm yi, na wo nso woanka nkyerɛ me, nanso mentee da gye nnɛ. Na Abraham de nnwan ne anantwie maa Abimelek, na wɔn baanu pamoe. Na Abraham yi nnwantemma abereɛ 7 gyinaa fa. Na Abimelek ka kyerɛɛ Abraham sɛ, Nnwantemma bereɛ 7 a woyii wɔn gyinaa fa yi aseɛ ne sɛn? Na ɔkaa sɛ, Nnwantemma abereɛ 7 yi, gye wɔ me nsam, na ɛnyɛ me adanseɛ sɛ me na metuu abura yi. Enti ɔfrɛɛ hɔ Biaseba, aseɛ ne ntanka abura. Ɛfiri sɛ, ɛhɔ na wɔn baanu nyinaa kekaa ntam. Na wɔpamee wɔ Biaseba. Na Abimelek ne ne safohene titire Pikol sɔree. Na ɔsane kɔɔ Filistifoɔ asase so. Na Abraham tɛɛ ɛsɛnteɛ wɔ Biaseba. Na ɔfrɛɛ Awurade a ɔyɛ daa Nyankopɔn din wɔ hɔ. Na Abraham yɛɛ hɔhoɔ Filistifoɔ asase so nna pii.